Oh, Dabi, ayese biribiyahe Margo abufu pa. Yehia mwantam pa. Wednesday, enya asaw murani, asasa yege Margo. Ko anim, mure biaran ni ho ayabaseno. Wow, ayese sister and sowaha. Sister nimne Margo hiya seno biara. Yentam. Na grandma soni, ano neobia onimne obeyed agenena na banim yampa. O ane, akofono nyinawaha. Dena isi, Margo komdeno. Anyehwe, yen akansi foforo rehiase. Ayese grandma ne sister rege wanani pa. Ende nyema etwetwe adwene no doso. Aye merese yehune aye benoa burger. Wow. Ende, monyina mwasishie mohoa makansi foforo yi, mayenko. Enti, grandma fi ase de burger pano. Ane, pano ayatutono ye pa. Afe yehia na mayatwiu. Grandma fa na mayatwiu ayakiero no kurukurua. De gumpan kieremu, de spatula mia sosa. Patty no asieshineho. Afe cheese de debi nano quaram no burger benne beya tomato nimu. Anyene. Nepano woso. Wow, grandma wia aduma nuntampa. Aduma pa grandma. Afe ye sister mure. Eye sepano kekia no renye. Den, donut. Kwesenea eyede. Sister no twa donut no mumienu. Afe chocolate no. Kwesenea eyede. Nanso sister wa biribi foforo. Eye sour gel. Eyede pa. Nanso eye nuene pa. Afe mayemfa marshmallows muso. Marmalade kakra. Na berry syrup nso. Adentina dabi. Afe yekata yen anwangwa burger no so. Kwefefefebi. Ayese grandma ni sone na nabadwa mano. Nanso Wednesday de enye muro se yebe no anwangwa. Enti yefiase. Senea yetaye no. Nepano. No kwarem no tuntum no. Yeku patty sa. Denna Wednesday reye na cheesy. Wow. Kwesenea cheesy yefesese. Cucumber bee. Okay. Wow, ayesa sa burger yuwa ano fafa na tekrama. Nanso biribiri hiano. Ayesa Wednesday nkyan mura biara. Nsabi waha ebabua wahaw biara mu. Marmalade aniwa. Hello? Ayesa nea Wednesday hiani. Hweye grandma. Nsano nye hwe. Afe mayemfa aniwangu burger no so. Okay. Wow, kwesa boy keke. Ohu yehu pa, nanso oya kono pa. Nanso burger benne beyede pa. Sese yebehu, Margo, womereni. Oh, wasenea komdeme. Sa burger yesuronko, mayenso hwe. Eyede, meani so. Enti denna eda yenanim. Mayenkane edi kanno hwe. Ew, anyaneni. Hwe basa bi. Burger inyene awohia. Auntie, denna ya wahai. Eino neme sweets a mepepa. Marmalade na donut. Eye medepa. Ende, eye merese ye pa unkonem difono. Na eye, sa burger yi. Ane eine yen konem difo. Wow, Mone Wednesday. Mankwana mehua na oresero. Wednesday resero. Wow. Oops, ayesa obi furry. Ayesa sister nin sano anyang kita hudpa. Oh, aya marisa sano kofie. Na aya marisa yen akofono no aduan foforo. Hot chocolate. Kwana umpesano nundadei. Mipaso biara sisiyeneho. Ma yenko. Grandma hiya duano asabio. Hui nufusugu saucepan mu. A fake cacao powder. Ma will wear him free so wabeka afra. Oh ane. Chocolate bar baya madano ayakesa pa. Hwesene ayade. Grandma hui hot chocolate guna signature mug mu. Aduma pa grandma. Afeya sister mure. Hweyeye. Want to mini chocolate no nyina sa. Ane, grandma wabem. Esa siya da sikir kakra kekagumu sa. Oh, den na reye.
Ane, pwesa sikir pe foyi keke, grandma nye sa sikir pi intom. Okay, eye merse ye de nufusu begumu, pwe ye. Oops, Ane, sister hiya sa bea so merpa. Enti, wabetumi de nema no nyina agumu. Afe dai kakra. Wow, pwesa fefefei, creamy here in pa. Afe sprinkles kakra. Sana yedema. Sister yeneo betumi nyina. Nanso enyene nyina neno. Nea bewi aduma no ne whipped cream na. Marshmallows kakra. Kwe deno. Ane, sister yeneo betumi nyina. Eye pepepe. Wow! Ende, wa Mereni Wednesday. Yehia maga ifatawaha. Nsano, yentiminya duma awa mwani ha. Kwehu bi. Grandma esa wabehwe woho yiyepa. Wednesday hui chocolate ne whipped cream kakra. Berry syrup. Epa na Haribo marmalades kakranso. Oh ane, kwesa soronkui. Hot chocolate no asiesie neho. Aden? Oh! Eya nuawa? Eya depa? Me anisa? Hooray! Oh, nayareko anim? Eya hot chocolate fi grandma kien. Eya fepa? Denny? Eya nuawa? Nanso mayen sonywe? Enye bone? Nang konim difonone? Ane, sister sa Mary yewode. Ende ese yana kofono asiesie wonho ama kansfoforo. Dena etwen wansa Mary. Whoa, French fries. Akwampi woho ya betumi de noana yede aduane yama. Sese yebehu akwana yena kofo bepao. No quarim no esese yefirim patate no hoansa. Dena erekoso. Wow, sister apao akwan soronko pa de firim patate ho. Grandma aninye, nanso obetumi dena neboa fune nana ba adono. Sese esese wonyam patate no. Eno neno. Sister no tutam patate no ne second soronko bi. Kwesa fefefei. Eya merese yede kola begumu. Wow, eno hirin pa. Fango gumu. Na yebetumi de yempate here no agumpam kiremu. Eya fepa. Ngohio muno esese woye ahwaye pa merabiera. Hey, huaye. Yede yempate kola no gumprete so fefefe. Sister nya French fries here in sa. Grandma pa adwane no kwana yeta yeno. Na merabino kwana yeta yeno nene pa. Enyesa. Oh, ane. French fries na ketchup. Sade yi ene obiara na mfine mo fraze. Dene betumi ayesenei. Aduma pa grandma. Okay. Ende, dene be yengwanwa sa Marina Wednesday. Wednesday mpatate no anoa didao. Eyese adwane keke. Nanso twin. Denny. Oh, Dabi, eyese Wednesday din nemano afra basa-basa. Grandma, eyese wabekatawani, enye bribia obiane boye mero behwe. Enti, ehenayewa? Oh, ane, French fries. Wednesday sram patate no tuntum. Wow, huesenea yefe. Eyese sister ani so Wednesday adwane no so. Huenea oye. Ende, mayen huenea Margot Becca. Ande, dena ya wawahai. Oh, patatiya ya Amerikasiana. Dabi, enye de bone. Na yede ketchup framua. Eye de kese. Oh, meye se marinto na madina nyina kusini eka kirikora. Eye de. Mayen kone yedi onoso. Endegu. Enye bone. Mayen hwe. Nanso ebe yede kese sa kwa yiso. Ende, nante yiyem patate. Merebewe mo. Wow!
Misusu se madidodo nanso aduane eto so abiesa de so ho. Aduane fefe benni. Ane eyede kese. Metumi atinka dedao. Eyede kese kusine eka kirikora. Wow! Oops. Oh. Mawohonya yawo mehoye. And then Gruffle, mo asiesie mo ho ama kansi aedi hono. Enti mayenhwe. Pancakes. Oh, wesene ayede. Mepese marimai nim sene wono asado ne fefei akwampi wo ho. Ende mayenko. Grandma sene tedano ono no dikano aduane. We yena huye pancake dote no guchene no mu. Eyefe. Wuhune hono, wotumi dano na sa pancake yi yepekora. Eno namfe pi mu oso ahu kiere. Wednesday, den na erewo. Oh, eyese rentumi nyan sa moawo. Tuntum tie. Ampa. Wana odwen ho, eye Wednesday. Kwesa kolai. Hey, eyese nani jeho kakra. Okay. Mayen sanko yen pancakes no so. Wow, eyi yefe ampa. Ane, aduane tuntum fefeda, na kola bena wopekese. Je wu adune wo comments no muna ebia wo video ID hono mu yebeye sa. Sa mere imuno, eyese sister no wobiri bia yani je wana aduane mu. Wow, eyi nye pancake bio, na mama duini kese. Oh, sa kola impese epwe kora. What's the matter with you? Ouch! Eye tiawa wani wamu. Mepese biribiara ya my sister no. Ane, biribiara ye. Wasat bia imuno ne eho hie kese ne se orenya mumfa hwa ornyina ampa. Yerenya. Wow, eye unicorn. Kwesa fefe keke. Ane, wasamere imuno grandma hwa ne bamaho kese. Na grandma sonso. Eye se adwa no adeda upa binary twenyen. Pancakes a butter ne maple syrup framu. Einti ta Sofia se sentemara. Misusu se Wednesday pancakes soya kese. Ane, one hoye nwanwa. Wednesday de ne berry syrup alpe kese framu. Na? Whoa, anansi ne nemasa. Tuuboa si grandma sa anansi ye chocolate na wadeye. Ende Margot, eye mere se ye besoya na kansifo aduane ahwe. Oh, Denny? Eye hu? Mayan so pancake no nywe. Enye bone? Denne di homa yen. Wow, kwese ne eye de. Nane de no ye super kora? Aho fe Benny? Unicorn. Kwese ne eye de na eye de kesi. Okay, misusu se masime bo wankonim di fono ho. Awesome. Eini, mone aduma sister, wofatan konim die no?